mechia no kwanso nko so kra adwuma pa obona sante mpatemu no awurade nhira no onya ne kase maka nse da bi onya ni da so se etamu kama mpanyina banya no obafuru bi na ototo ne niema wontoto ye ne duru ha yanya bibia mfa entia no obi ohwe adwumadie bi awurade nhira no gya se wo dwoso woton paboa da bia da wo adwumadie awurade nhira no onya ne kase yawo yanya atase futusem no a famra na yemfa mentwim ne nkonko ye okay wo Dr. Mwakohene din no mesra santema point DC for say adwobrel MC inu ayebeyi no ensemo ACC ene NDC party office onyomo mo se no ne nyomo mo hye no enya asem keto wa santema point ye nrada anopa MC ye de ma bia bo awuram wa bra mo nka ho no akofa asem foforo so abre doctor manfo se doctor nim hu bi to akoya asem foforo wa santema point ye bese se mampon DC fo no adwobrel de asie bia no emperifo be hwe no ma address na kuru na fa ne tampe ya na nso ni se ho mre ho akopɛ de o NDC fo no so mom de ma mienu bi se omo shole se ma ne kadi pa miensa om ye mema e koduru nkran no ma mienu bi abewuro ma mo mayinu as yan hwe yi kura no a obadi ne ebebo no na ma fo ni apre wasante mampon nya asem kituwa o nipa bi so ha adwen ye be hye sa no mo ha adwen sante mampon de na aba sezi yi ba mebo a ye be hye wa nso hwe na wonka ho atwo omre ho a pa oba bi tra no bi hu mo bi nkika iba bi besa ebra mu ye din a ye ko ba ye twi bi ye bu bi ye di atem ye campaign wo bi ama edu sa me say wo susu e protocol asem we protocol asem NDC fo omo asante mapo e bre pa o nipa bi ha dwen dodo onu ni pefe sa de na wo kwan no wo mre ho oni pefe se nipa ye twe omo ensuo ma wiem edi o matem kwaku ye kwose wansi bi na pese ye de bo wabodin adu pa yi sa ayi dia na obi atwe se ka yesre wo mo nya de omo wa wo fi se won kan twe ho omo so mo ntwe ma sa omo sa hyehye mo omo frim akom de amanfo no na ban aba wa bre ye di na tem ye ni bibia bi na sa ba na wo tena wa don sa so da ba ko me hu se omo hyenyoma no sa na sa de obi nsi mampon ade akwa ni ade eso no omo fa no kra nya adwuma no mienya omo nya de omo ye na fe kwa de ye tie kurum ho obi ankonto kwa ene de ye nipa bi ha adwen sa school fee ni yi ni ade obi wo ho a se bi ye kasete a NDC kwa no kan bi ti NDC wo hwe ye na NDC ba power pe no wa san shift sanko from mu ye mahinche nkofo bia wo mu asebe o mayo mu kotoku sabode ese o ka ho ese o mu nka ho ase o kwa ha no aba ha me abaya ka me study san pa wa kwa ha ba me yuwa from kwa pa tuti ame tina maka se Ghana ba no obi o bedi subi on ka hu se ne kura na odi bedi one time kwa na abekọ na onyuma eye okay a ko Mandela odi say ne no ma o ye no Mandela odi say enso ne ye boni din okay e ka asam ne nya se me kobo we di me pam we ya in the next 4 years yen to aba mame we di 4 years pe na fo so di ne kura ye adwuma wo kotena fie pe anhwe a onwuma pa ne wo nukura o ka ye be sa de wa ba okay I don't think adwobre wa santema pon ye besere adehia asase so yen konto kwasa enunti yen kanche wo kochi ahene da sibri sebusu ene nanaja kuma difie se kuro no mo dia ye be so form nancy form ye ma politics me se kuro no da bi kesere wo mo a ene ye ya wada de medika ka chro se ye nananom ye papanom ene ye maamenom omo nwumu omo abono ena ye be fa ye futusem no enso ede afri ene no nwumtuni ana nwumtofo hene nana kwame ampadu wabonnwum bi oso wo tame agede be enu tie ko na yekotie mra na yemfa ye futu no emfa efrim kama pa why your mama die eye de ya ye beka ho asem na why your mama eduru baby a dodo no a ebeka ho asem eno ene wotan ebeba eno ena nwumtuni nwumtofo hene nana kwame ampadu wode asuesu anwom no eno ti Yesu Kristo kura no a oba abeji adasaman kwa no wonye bibia wo nanso so no na otan wo mu a ye bo na swendum se wa ye nipa wo asase so de senea ede ya ho beba mfono ye no otan betumi edi akire eno nti fa ko a wo ewo afiefi mu
faako a wo ewo adwuma mu ewo dwa so amudi dwa ton nyoma eye dan a wotan beba esan se onyoma gu apasoa no na esa eye dan a wotan beba saa yo no eba mu ha ema no enhaw kura obetan wo de na on tan wo ema no enkosi hwe eno ntino se wo baabi na se otan eba wo afa fa show tirim se nipa mama ena ye tan no the nations anka ya nanzo ebi aba aya na asefem aka chetete mpanifo di ka bo nyum nyina so bo ade nyankopon be hira wo na watre wo na ahye mfiri se omoto no mfiri onkram onhunhum ene wonyansa nimdie mu ndie na omu bebre nya ba bi ko bato mo nyum da so yensenda ho a ye boso a ibitina da musu ebidi awerho ebi nso eneje na sabita frache eka bi no nsem so ede ekire manin town no ase bisa question say what town okora what town wagide unima de ba akopɛ a what town wa ne nsa beka but what town ya na awerho ya na asenfem da biara da ya mempaye ya me komi nkotodu anima me boma sa ankofo kro ne se ni onipa ni susuma wo no ne wo hyehye na awurade ntam si ni duma ne kra efiri se bibia ni ho awo wu a obenya anko onya obusuani mpo ne enka se obeye obusuani nti no wu a ye kyewe na obenya wo dan bi onye busuani ye kyewe ne sesi ya oni chefa wo in fact wu mpo a wan ria ba bia ukuru mo ye do kwa wontimi ma bi ena sebe nipa na wo tan wo nso yemfo akatua nkoye na akatua kala wo de ba wi asintimi nya ne karada nanso still our town eno na wodwene ho a da bia meka se abraba a ye boyi se nya nipa anka bunsam gem ni ho awurade ngobu aboa bia ho aten se aboa timi godidi nipa atem ndi ongo bunsam gem na emum nipa bibire bia yenye omate azefo asase so abone ahye won adwene ne won akoma mu ma sankofo nti na atemuo ewo ho enti nipa bibinie onipa te asefo yi bwa atena sesusu se nipa mechiri ne mantem we nipa mempe na asemi nipa mempe na nimu ahwe se ne woto ene onya amane a die na me menya de afiri mu bibi anka ho obi ni obi nam sesi a wo hwe se akọwe de se ya na nge ejeri no asa okodemu a ohere be ye na yere asa okodemu a waduane be ye na duane asa okodemu a odabre be ye na dabre bibia mebubo so nyina ntimi nyane dia nanso nya ne kra bone adwena wodwene ene ne nsusu ye na dwemfi hwehwe ne se firi nanim se won nam wo bia timi sha atade se otimi kwa adwuma ba no firi nanim ne koda afiase ya ka besi se nipa osusu sa no awurade ntam se ne dumvama no ne se eda onso bi nhwe ye kasa omunyina na wo adwuma mu o baraka no ko na nkiapam obi na ne kra me da bia wotan nipa no wanum kasa koda ye ne tan koma wo bedie no eye na hi ubie wano a no ahonho no ha ne kra se wo ahodi mpotimi kasa nenso on solida kru nko adwuma wura ho eme nka nche ne se akwa we de nyo na wo hanke de akatua mpoma ho ene waka se nu nti na bia wo ye saa nya woje a no woje nenso da biara da eye na hi ne tan nyina ne se firiate azefo asase no so anase nya amane obi wonua obi wadamfo wone ne to nsa didi wone ne di nkomo ba ne tiri mu poni susu ye nyina nse akoeda ko na nko abugu dam na nki ehunu ne montene so biem na nko ntimi nante biem ne wish no nia ne kra pe no edi ebitimi kwadu mad bi se afa kura do ba fa nipa ne mfo nyini na odi sika aka no wachi nnuro so se bubuni gu ho mame die na ubenya ne awotan no onka obone ye kasa kirade ba ko a waya untimi nkira de koro ye kasa ade ba ko pe a wode ye wa ya unni bi ye kasa timoden ba ko pa wo bo wa unni bi ye kasa mu di asem sesi a ka temdidie kasa ba ko bi o ka ahye o kra nti emfiri mu a unni bi ye kasa osi wu ma pe kwan so no kirem oba ba ko no ko bo crash wo ho kra unni bi nanso o wishi nipa ne se onya amane
yesre nipa bɔnefo a wotie ye wa da bia da wutirimu abɔne tie nipa ubobra wunhunu wanimo ne senti no ya ma adwemfimfiri wutirimu na nipa nyina ni ne yie sɛ de awurade asɛm ka ye no wunnim ba bia behia obi o na wo pɛ na pira ne ne no wobetuma akɔhia ne kyena wo baabi na ɔyɛ defo batano so baba bia abo pampi gina ni mo ne how ndi ni security ntu na aye boss wo aduma mu ya ma position wo aduma mu etu betan no am se kyena bi beba na yade age wa boss na security na tima beto sa aduma no a na wo ye bie no bekọ akoto no idi susu tan nipa abraba wo bom susu chiri nipa abra nipa nya wo hwe obi a wawo kakayi obi ahi ti da biara da ne tan ne mpa ebon se yanka ne beyi twa kai kwan mu na nka abonaku no enso wo pe bi onya bi so obi die kura no ye na hi obi die kura no wo chiri obi die kura no ye ne tan yes ra ka cho da sani bi a wotie ye na se ma adwempa mra wutirim na nyi onipa bia na ye di ne ho atoro nyi onipa bia na ye solitia no nyi onipa bia na asetrem ye ne bone obaye baako wo mfi mienu wo mfi bia ne mprensa so no obepira wo bia na ne awo koye ne de wo ye na asumdie kwa so bia na ne akoye ne de enkum bia na ne akoye se fata ni yenyi tan ni mfiri yemu menteme ho ase pese menkum nya mfiri yemu odi batamfu bia ye bonsam odi batamfu bia ye nibrefo onipa bia wo chiri nipa abra nipa nya ne hwe bia no baye okura bi ndukura se asu na mani mfiri mu mo ye anuafo ba ko pa pagya nya mo pa bia o try so obaye nanso still a wo ta no asam sini e bo ni dia na honhon no wa konwam wo dada wo akon e de akoye nim edi yesre ni aka se ahonhoma ba fia o mo operate machine yesra ka to nipa bia wotie yese wotewa ma adwempa mra wotirim wishi wunua bia good na bible si susukuru a wobesusu no eno a na yebesusu e de ama wo ntia wa abrabɔ mu no nya wo prese wunua nsanka nya wo prese wunua nuru no awurade ba mu aduru ho wo wishi wunua yawa ya wo betena waboboa no wo wishi wunua anije betena waboboa no upe wunua wu a owu ada awurade ma nso biwe na asomdie mra ye nyina yentem yiya ofiri mu netimi ye wunua ye no no so atima ye oye yawo okay omra samwa yo o time boa ya che tifo ni ahwefo a o mo hwe na na pram so hem cha na mencha mfa ya kokese ma bige o cha nyame ya adoma na yedi ni maame na wotweda abige wo US mem okay ewo atonsu I think boko wo bibisa nti ho na yedi na wotweda maame Sarakuba one granny first efi ni wa sompa hema Sarakuba boutique papa fie bebia wo bia na ye chia no ya wotan yeso wotan ni adru onse de bia meka se yempanifo abaye adwuma kɔ bebire anya hui nanso ya na akoye se utwa sapato wa na wo anya hwekora da che ma wo kwa itime kasa na nampadu ba na ekoi wa ukrum na kwasembo foje se ne bai na abefa ni nitu wa wadamfo nti oja ba bi no hunwuma na no yi ayekoye na Kofi B okay ni nwia junior Kofi B obe Kenya hopa na mse yes adeni wo busuam nti tetefo no omo de dwuma omo bonwom na kwa mempadu nwum bi oboy bia no nyansa wo eno na aya na nsesem ayatui ya otan hunu no ana wotan no nsusuaso wachire de nipa bi a wotan obi bia na kan hu se nsusuaso wachire na wo betan obi nsu atan a eye etan a asomdwe wom anantiase wom obi tan obi a obusa nse dente ne pa ne tan akora na obusa sa akɔhye na ontimi nya no mi ofo so du mebi le so obi tan na so hu tan na ye me wo tan me a du mebi a mi hu ampe be company for so no ma hwe gu a na ya hu hyehyɛ lumba bonwin bo se yanka mountain wa kuyi wa no
so obi town na hu a ofosu ekwan bi so ye utim tutu anamo pa si na mmom yanka nche nipa se otan ankasa ntiase ni mo no nsunsuaso obone wachire ye tufu ama nipa bi agyae de a ene na ye ka kire nipa saa otan hu na wotan obi a ntiase ni mo no ka hu se nsunsuaso e wachire obenya amane uchu mutan obenya amane because tan de wo atwa mutan yankopon ne bronsam omumienu no mo nka because obi a person defeat ni nyonko inti so obi person defeat wa na so person defeat ya otan inti nya ne etie eni ebetwa na mu ye tufu obi tan hunu odwene ho awon ti ase tan na wotan na busua no mfiri mu bi obi sebe mpreduasa ne de sole yetie obi da ye samrekura no ompi abonte mehwe ni mu enso ehia ne da ehia ne nso da nti saa nipa no wuti ofie na so wakwa aba nti ompebre na wotana odane ka bim na wasebre wano oto na duane di na wasebre wano ono oba nam na wo kan ho asem eyotan hunu wo tan bi dia fa kwata nyankopɔ sa de nyame wa ma we ayese na me de ma ayese enye sa nipa no because obi kra ni nyame no na obi nyina ho edumre bia wade bia wo ye bia na nyo tan kra mpo na ade bia nipa da se mi tufu bia se wo ye bia no nyantiase ana se mantiase mra de na wo ye mu because se obufu na okon akase be di asam na samba ye busem wonya baabia dai aka wasema fa se enti na nipa so mesemeta no me ofo so metoi se metamfo utofo kro na me utofo agwa mepe ewo uchu mutan ye because me so bi town na sa nipa no enti ase nim na ofo so wo mia mene wo town ye ko jaba me ni mo bi a ofo so what town wo bi wa makom na nipa na tu akwotena bantema na wasan to an ho akotan na me asa tu no se nipa da se nika so wotan wa ofosuo je wotan bi wan tiase ni mo wo bi a chance samre asema ye kan abi obi kin akobi obi asem se asema mo kede mo kama me atam so etufo obi fra wo se masem de masem na mo kan yo ana me ne wo kasei obi adwembone a wadwam mo obi se e ka ne kokwa na kan ifre wa tu no na anadwi e ka ne ko na ka wa yesresrefo eka nko nanka de wodi kura wonya eka nko nanka de bia no bunkotodwe obi tan no ebi tan etan no obi sa tan esa tan oje ho awon ti ase hwedu mebi ofosu edu mebi na ko di asem bi ana ko pi asem bi so na even court ana hemfie na ubusa nipa no sempa cho wunwen ana wadamfo de bebone pa na ye wad na begina tebia we mu ubusa na ototo papa so wonya ne hwe mi ofo so sa wu nipa no se wonso emre dane am wakoto amre mu a me so kura me pepa fosu dume bi wo a nipa bi di nsamfo wo wiase obi timi tan wo bia timi tan na tan akola wa wo na ya manso na mo hwe no anata wo tan no akora no ye wo no to wonim tan anko bi be ha wo gya ne ma wo fie etanti ne wo di ne mabone oba na obuso na wo se wo be kwanya obi ani obetima aka cha se nipa so mese me na me yesa etan bi wo etan hu no na me sa nipa sa na me ka sa asimu acho obi a wo tan wo bia no yanti ase nim yaka sti wo se me da so tam sa nipa so bompa yeti anan so sa asem nto no ya ne sa ya ne boot for boot nipa bi be jansan fon obi timi tan obi adwene ho awonte ase edan ye nya ne ba afie ye nsi dan ye ti esika be han wo wantwa bia ma me mo antwa bia ma ye nyina be han de afa na den ukwa we mama nka ofosu eduma bi na akọ ba bia ye bompa ya obi boni nsem pra tanya wo bompa ya tie nipa sa ka agrada akranti sa nipa so ukoma nipa no wonya ni hui otan hunu wonya ni hui
ye kuma se afia mu kwampo ne ya bro no so ne ya djuma mu de sa no man kwa de abu asante obi timi tan obi to the sense ubu sense de nipa sumasi e de pa no wa ya wontimi nka one word na ka word obi betimi agina aka chese nipa akọ de mi hu ni dakopa na ede mi bufu no ampa ewo obi timi obi dakope edina ai abwaje da question so obi hu obi a chese sere obi hu obi a ntokwanko a enti me wo dom ya me do obi o time nso a meta bi uchiri mi a me mfa onye we ne nwom na se no to fo so du mre bi a so hu tamfo a ya na ye nya me bonye me kasa na me kasa no sa ni ba no hwani ye wo so bom pa ye tia no enti free na ekro ye tufo aka che ni pa da sa ni biala otan hunu achi no ensusuaso ho wan hwe ya nka wo abeka woma etofo so na ukofie bim ukokro bim nese ye kefie bim history kirewa eyomo nanananom tan hunu bi omo tan fie bim ama nne ata obi atima tan obi amana akosha asase obi atima twantro to obi so se nipa sumasi ne hu ye mahi enu nti wasete trap ama nipa no adene nya hwe ba ma ne nya hwe o wa catch akra ne se catch se bia kwaku akọ no wa repu ampa ekoye no wa sha ko tua sika ama doctor report so ba ye no apie se obi afa no abira wo fo so oni mu hwe ene obi dam ukwe da duafie ene nipa edam no eye ye nipa bi na tan nipa bi ama wo dam onya hwe fo so etiane ye tufu ne ye tufu aka che nipa dasani se ade bia wadua fa hunwa bi hu bia na ye tan no etan hunu bia na nsunsuanso bone wo kire eti sesa fru tanfo ho ade bia wo ye bia ni ntiase bia gyayi ye bia gime dodo obi betima ta obi sa no woni asem bia ka ta na meta no akwa wo de ne ka wo timu no ta na meta ka no nso no se nipa nyina kura na busu ma wo yamfa ma obi pa woje so yam yeyi na dia ni pe ni amfa nka ho twitwa nipa 19 keka nipa ho nsem ta ne ma mesre eno tie na nampadu nwum na wo bona utimi se homan sia instruments na no so se utie beat na instruments na no so but emu nsem na wo ka no eno no buru instruments na wo asem ni mu no ano odin ti de be se nipa da sane bia o tie yen ya dom ye promosem tan hunu nsusuaso bone wachire so wan hwe yie ne bedroom mebi no unbeka sese bo bi na eyewo tan a wo tan wo bi mani tufure ne bro no so tan wo tan wo bi mana afi atasefo asase so e de arehu awuo adwendwe awuo na nam wo so no ohu nto da eti nipa adwenpa odwanpa da achi bia no mesi de bia meka ebi mo hon man na o mawu ofosuo enne omu nchiri ma edide because of omu dia good legacy ewa atasefo asase okay eti wotan hunu de me catch us say insusuaso boni wachire eti wotan obi a na insusuaso boni wachire a wankasa ne sesa se nipa wotan no ekwan ba so yebusa wade na wobeka wonya wo hwe insusuaso boni ewo wotan hunu achi that's okay enipa dasani aye na adwene ayi ni yam se wankasa de wotan eno na ye ka kire obi se wotan no de ebeba na esan ekoba no saaso so na sotan no eba meka kiro se duru babi abo ho so na wankasa tu ho fo se asumasi ana wo benten tanya wo de tami a wo tan mayem wo nyina ka hui no miankasa no mimfi no na so ye so be fi no de a o tan na wo tan wo no wanhwe ye ebema wo kwakwa ye ade bi enye na ade no a enye no wanhwe ya na wankasa no asunsunsuanso no mu asotwe no na akọ doso enu ti me kan cho bibia se wotan no de beba na animom ewo se wohwe wo hu yie papa eno na anyomtofo hene na Kwame Ampadu wodi hwesu anyom ene etumi di bi aye afutu no 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31
0548 now 31 yenko homa so na yenko twetwe nkomo emra cc na amanfo enso ewo bi ka enanwumre hello Maju so ebru Peter Asaf Moonlight we did it in Asaf Moonlight go to me kia pa me kia na samane that yumba there was no you dia metiano okay and the other day pa nyuma obo ne yentenye na yen kwankwa no de ye do hurufiri abekentin kom ne here it does not help you you and I said ni ka wona mo o pre wo ati na hwe ohu na ebeti ni ntie papa na be ya brabo beti me that okay hello for the future yey Ofadia Bobodian. Kama pa. Nani wa Zalumba omra samwa obia hoye. Kama omhoden papa. Edobada na uri wa fase SK Bullets. Nyame enezene. Kama jengene mumduodu Coach Krum. Etache no hopa na bibutu America say. Papa ni mede nyame shamo. Ana nyuju bibi sa abon nyumi say. Utamia Jedia Bay. If you man's one with them training in a yo, Papa, what a who no and was one so. Who go for the more? Not a bad to be reason. Now a baby to me. Now we hear other coma. Then I dream one, we know what they want to be every time. In this study, and I'm a friend as one of us. If yes, the pay for, Yenya Jumbo, Papa. Yenya what I know, Yenya what I know, for no, and one actually, what I will be at, what I have also, what will be at, what I have also. It's as the Bible said, to cool out the Susuno, and an emenda for Rade, then somehow, and Bonia is somehow, and Papa is somehow. You know, Yenya Jumbo, we are home. That's what we did. We SK Bullets. Hello. When is no first of them? Maju so ebru katachi. If I show Ogolon you some for German of district. Okay. Valencia from 3.1 Super TV and about the fourth. That is Lumba and our offer somewhat Mr. Minyamebo Mabaso. Senior Utan Une Aki. Fufu papa na mandema was Super TV no ye fa e de boy e ti chiri ye wen so for Super TV mama akiri nyamo fufu Hello. Baby afraid Udi. Imayetio. Pacho me kamwase ne jumapa mujima gana mai. Kani ni I start in that star station but let me star station no me usa sama mu kani ni abamu. Yami shiramu pa baba. No okay. Odi nshira ne baye. Hello. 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 Hello baby afrefre udin. Hello. Baby afrefre udin obapa. Hello. What you mean kan? I'm at home. Yenti o. The bachom, the concession is Kasa free. With the concession with the Mary. No ke yenti o kuma se fa hin. Ye mo kan amama makai ni kunu kura me na netie. Ni kunu me na netie. O time me tria me ni makura wo se fashion. No gume ni ma se no gume ni ma se nti ma me fa me